Adanwomase answer the question for honor you. Mami Akuachem. Mami Akuachem. Opening Kwajo Yadia ya. Opening ya Jenfi. Chena, there are 2 years and say Achuma Kufuri Adanwomase. Bosom as I be diapon, and some ever die era. My era, the man, and I say, an animal corner, a mobile ship. Now, in an animal who here, a more family era. Now, and they said, my man, a piachem, and a certain time, Cassia, and time, Cassia said, Bosom as I be diapon, Sabi, a more if ye a japadia. Now, and opening, Paju, Yadia. Ane maame ajiwa akɔdeɛ adia saa nso na opanyin kwadwo yadeɛ ya ɛde ntam no ɛbɔɔ so sɛ bosom asare bedi akɔdeɛ ɛyɛ ɔmomom na sɛ ɛyɛ ɔmodeɛ na ɛnyɛ ɛfa ne mmienu nyinaa ɛyɛ obiara dia saa nso na maame ajiwa akɔdeɛ na ɔma a opanyin yɛ agyanfi gyina nanan mu ɛbɔ nkuro no ɔno nso so kaa sɛ daabi ɛyɛ ɔno fie mom na sɛ bosom asare bedi akɔ ɛwɔ na funny number and anonymous, Mammy, Akuachem, and a decline, a board in crew. Or no, and our children say, or you're the enemy, I will free of Oria Adanwomase. Or say, Jibua, a said you will free denture, Chiposo, and a buyer. Nor say, Jibua, a banner, or the Lema, a Pia, Bonnet, Pamia, Ya Capo, and Ya Ano, and a Hode, or Moka, or mobile. Na omoba no omode omobosom ene free dencha eba na ye frɛ no asare bebi apo na ɔse ɛkwan so amantuo ni mu ano ɛna jebua ewu wɔ ɔfɛn ano na ɔse ne nananom ɛtoa so ɛba bantama ɛbebusa beebi a sɛbe aduanafoɔ ɛwɔ na ye kyerɛ ɔmokwan ɛma ɔmokɔ ebuakwa asonoma so na ɔse ne nananom ye bɔ mamane ɛsɛ sɛbe bafo bantama hene ni jase hene sebe ono na sebe oye aduanani a owo ho no eno nti omukọ asonoma so na omukọ ye no omukọ to bafo jase hene a ne efre no na nakwa ano na ose ne nananom de bosom no ekọche bantama jase hene na nsanchi na bafo jase hene de omukọ chere niwra bantama hene ana efre no bafo jewu na ose ne nananom ebo bafo amane sɛ sɛbe bosom na ɔmode ɛka ɔmode na sɛbe ɛboa nipa bebree akɔnyasa nyinaa na ɔse bafo ɛka sɛ sɛbe jase hene ne jase hene sɛbe ɛmpɛ baabi ɛma ɔmo ɛnkɔtena ɛno nti ɔmo ne san kɔ ɛboa asonoma so na ɔse ɔmo wɔ ɛboa asonoma so na nipa bi ɛba bosom ne hon sɛbe ɛbɛpɛmwa na ɔse ɛkoduru dabi ɛna paame ayɛ ɛne ne nuanom ɛsɔre yɛ na sɛbe bosom no afiri baabi a na ɛwɔ ɛno nti ɔmo bɛbɔ baafo gya asehene amaneɛ ɛma ɔno so ɛde ɔmo kɔ kɔnfo bi a na ɔwɔ Opemsuo sɛbe ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔ hwehwɛ mu na ɔse Opemsuo kɔnfoɔ no so ɛkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔ bie nso kɔnfoɔ na ɔmo ɛna bie nso kɔnfoɔ so ɛkyerɛ ɔmo sɛ sɛbe bosom no ɛkɔ baafoɔ ne pobim a ɛfiri sɛ na ɛwɔ hɔnom na nipa bebree na nipa na ɛba bosom ne hɔnom ne nti no na abosom so a na ɛwɔ hɔnom na ɔmo ne asarebedi ako nso so ɛpere ɛwɔ hɔnom ɛno nti ɛma asarebedi ako firi hɔnom ɛkɔ ɛpo bi a na ɛwɔ hɔnom ɛno nti biem so kɔnfoɔ ɛkyerɛ wɔn sɛ
sɛbi ɔmo kɔ yɛ amane no ɔmo nkɔ saa ɛpo nim na ɛhɔ ɛna ɔmo bɛhu bosom no ɔsɛ ne nananom edi akwanhyɛ no akyi ɛma ɔmo kɔ sɛbi ɛpo nim na ɛhɔ no bosom ne fa Kwame ayɛ ɛma Kwame ayɛ san wura ɛpo nim kɔ emu paa na ɔsɛ ɛfa na ɛfa na ɛka na wɔn nso di akyire bi kɔsi sɛ wɔn kɔhu baabi a bosom no sɛbi na bosom ne wɔ wɔn nso kɔhu asarebedi ako ɛwɔ dua kɛseɛ bi ase a sɛbi na yaprapra hɔnom ayɛ hɔnom kamakama na ɛhɔ ɛna wɔn de nwura fitaa ɛkata asarebedi ako ho ɛma wɔn de kosua mmiɛnsa so egu ne so na ɔse biem so kɔnfoɔ so saa ka kyerɛ wɔn sɛ sɛbi wɔn kɔ na wɔn kɔhu asarebedi ako a ma ɔmo nyini mfiri baabi a ɔwɔ no na mmom ɔmo nhyehyɛ atenaeɛ ɛmfa ma asarebedi ako nti ne nananom di saa akwankyɛn no so pɛpɛɛpɛ na ɔsɛ ɛhɔ ɛna ne nananom sisi adan ɛma ɔmo ho ɛma ɔmo sisi bi ma nipa na ɔmo ba asarebedi ako ɛhɔ na ɔsɛ nipa bebree efiri baabi a ɔmo wɔ ɛba bɛgye mmoa efiri asarebedi ako hɔ no ɛma ebi mo kora tena ɔmo nkyɛn ɛnam ɔmo yare ɔmo de ba ayɛ ne nti no sɛ ɔmo ho tɔn ɔmo wie a ansa na ɔmo afiri hɔ na ɛhɔ ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɔpanyin yadeɛ na ne nananom firi twɛdeɛ ɛna sɛbi na kwata na ɛyɛ kwata na ɛyɛ ɔpanyin yadeɛ ya ne nananom ɛma ɔmo de ba sɛbi asarebedi ako hɔ no ɛno nti ɔbaa yɛ a yɛsa ne yareɛ no ɛna ɔpanyin yadeɛ ya ɛka Adanwo baabi a ɔmo wɔ no na ɔsi ɔpanyin yadeɛ sɛbi ɔyɛ asonani a sɛbi ɔnyɛ aduanani a obetumi aba ɔmo akonya no ɛkora ho na ɔsi ɔbaa panyin agyewa abusua no soso deɛ ɔmo soso ɔmo ba bɛtena ɔmo nkyɛn na sɛbi ɔmo deɛ ɔmo gye tum sɛ ɔmo yɛ aduanafoɔ na mmom ɔmo nyɛ ɔmo adehyeɛ na ɔsi sɛbi ɔbaa panyin agyewa ne nananom a ɔmo baeɛ no sɛbi na kokra ɛna na sɛbi kokra yareɛ na na ɛwɔ ne nananom so yɛ a ɔmo ba ɛbɛgye ayaresa na ɔse bosom asarebedi ako sɛbi na ɔboa nipa bebree a na ɔmo firi akyirikyiri ne bɛnkyɛyɛ ebi mo de awoɔ ɛnsɛm ɛna ɛba ebi mo nso de yareɛ ɛnso ɛna ɛba na ɔse sɛbi ebi mo ba bosom asarebedi ako hɔnom a na sɛbi ɔmo wo awomawuo ɛna na ɔmo edi nti ɔmo ba na ɔmo abɛgye ayarehwɛ afiri bosom asarebedi ako ɛhɔ na ɔse ɛhɔ ɛna ɔmo ne nananom ɛnam sɛ nipa a na ɛba hɔ no nti no ne nananom de adwoa anto ɛkɔ wawa ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo abusua no ɔmo bɛbɔ ɛho ɛban na ɔkɔɛ no owie na ɔkyɛ n'abusua bi anim ɛna ɔsɛ ne nana akua bɔne ɛwɔ yaw nsu a ɛne adwoa anto na ɔsɛ yaakapɔ ɛnso ɛwɔ kwaku ntansa yɛmpɛwo amatawia ɛne kwadwo wadeɛ na ɔsɛ ne nana yaa ano ɛnso so wɔ Kwame Mensa na ne nana adwoa anto deɛ yɛ a ɔkɔɔ wawa ase no sɛbi sɛ yɛde ne kɔ wawa ase sɛ abusua no ɛna sɛbi ɔmo kɔkyekyere ebi asie abɔ ho ban ɛwɔ hɔnom ɛno nti ɔsɛ ne nana adwoa anto ɛwɔ Akwasi Mensa ɛne adwoa nkroma ɔsɛ abena nkroma so ɛwɔ Kwasi Kobi yaa kontɔ ama nantachiwa akosua nane ɛne abena amankwa ɔsɛ saa ebire bi ana kwadwo wadeɛ ɛyɛ abusuapɛ na ɔyɛ ɔno na ɛyɛ abusuapɛni na ofiri mu no Kwame Mensa ɛna sɛbi ɔno ɛbaayɛ na obedi n'adeɛ na ɔkyerɛ mu sɛ kwadwo ntim ɛna ɔbaa panyin akua kyɛm ɛyi no sɛ ɔno ɛna ɛmɛdi Kwame Mensa adeɛ ɔkyerɛ mu sɛ ne nana yɛ akontɔ ɛwɔ abena sɛwa akua mɛnu amadapa ɛne Akwasi wadeɛ na ɔsɛ akosua ana ne enso ana wo ono akua kyem a na sebe ogyina mu a ɔka asɛm no ene samampa na ɔsɛ amatachiwa enso wo kwaku adwabo Kofi Badu Kwabena Mensa kwadwo nti ene abena bema na ɔsɛ we mu na ye adehye a ɔmo wɔ na busuam
na openi kwadwo ntim ekire nananom sɛbe ɔyɛ aduanani a sɛbe ofiri denkyira na ɔnso edi adanse sɛnea maame akua kyɛm soso ɛbɛkaeɛ ɔnso kyerɛ mu sɛ ne nanane akua bɔne kwame ayɛ ya kapo ɛne ya ano a ɔkyerɛ mu sɛ ɔmo firi denkyira ɛna ɔmo ba asanteman mu ɛma sɛbe gyebua ewu ɛwɔ dunkwa ɔfɛn na ne nsɛm na ɔkaeɛ no sɛnea meka no ɔka ne nyinaa de to maame akua kyɛm nsɛm no so ɛma ɔkyerɛ mu sɛ ɔmo kɔtena ebuapa asonoma so ansa na ɛhɔ ɛna ɔmo kɔtena yɛkyerɛ ɔmo ebuapa asonoma so ɛma ɔmo kɔtena abantema gyaasehene ɛhɔ no eti wia sɛnea mesi ka no ɔka to ne deɛ no so bɛnsɛm na ɔka ɛfa kwata nsɛm ne nyinaa ɛfa openi yadeɛ ɛyɛ ho deɛ ne nyinaa no ɔkae na ɛno ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɔno ne nana ne gyebua a gyebua wo akua bɔne na akua bɔne wo adwoanto ɛma adwoanto wo abena nkroma ɛma ɔwo ama nyantakyiwa ɛna ama nyantakyiwa bɛwo ɔno kwadwo nti na ɔse ɔno ɛna ɛyɛ aduane abusua panyin a na ɔwɔ Adanwomase na ɔkyerɛ mu sɛ ɔno sɛ abusua panyin no ɔno ɛna gyina mu ɛyɛ opanyin kwa mmensa ɛyie na ɔsɛ ɔno na di opanyin kwa mmensa adeɛ ɛno nti opanyin kwa mmensa agyapadeɛ a sɛbi ne din da so nyinaa no ɛyɛ ɔno opanyin kwadwo nti ɛna ɛwɔ ne hɔ ne kookoofuo ne dan ne bank notes nyinaa no ɛwɔ ɔno opanyin kwadwo nti hɔnom na ɔsɛ opanyin kwa mmensa a sɛbi ɔno bɛdi adeɛ ɛwɔ ɛhɔnom no ɔno n'agyapadeɛ biara ni hɔnom a sɛbi yɛkɔɔ opanyin yadeɛ ɛyɛ hɔ anaasɛ maame agyewa kɔdeɛ hɔnom efiri sɛ sɛbi ɔmo ɛnyɛ n'adehyeɛ ɔdama nananom tie ɛfa mmiɛnsa ne nyinaa ewie ɔmo nkurobɔ ɛne ɔmo adansefoɔ ɛne ɔmo nkrataa a ɔmo de bɛdi adanseɛ no nananom deɛ ɔmo hwehwɛ mu a ɔmo hu ɛni ɛfa opanyin yadeɛ ɛyɛ ho na nananom sɛ ɔmo kɔɔ n'abusua bi anim no na ɔbɔdin bi sɛ adwo afɔdwo na ɔsɛ adwo afɔdwo no ɛyɛ sɛbi ɔyɛ ne dehyeɛ na adwo afɔdwo no a ɔde ne din ɛbaa n'abusua bi amu no nananom ɛfa mmienu ne nyinaa kan sɛ daabi edin na ɔde aba mu ne deɛ ɛnyɛ saa ne teɛ opanyin yadeɛ yɛ akyerɛ mu sɛ adwo afɔdwo na ne maame de yɛ akwan adu nanso ɛfa baako kyerɛ mu sɛ daabi adwo afɔdwo deɛ na ne maame ɛnde yɛ akwan adu na ne yɛfrɛ no afi aboa na maame akua kyɛm ɛna de krataa ebedi adanseɛ a na ɔkyerɛ mu adwo afɔdwo sɛbi ne maame na opanyin yadeɛ ya ɛntimi sɛbi ɛnyɛ akyinyɛ ɛwɔ sɛbi krataa yi yɔ krataa na ɛfa adwo afɔdwo ho no na maame akua kyerɛ kyerɛ mu sɛ adwo afɔdwo sɛbi opanyin yadeɛ ya se ofiri asonoma so na maame akua kyerɛ nso so ekyerɛ mu sɛ daabi adwo afɔdwo deɛ ofiri enebehi na sɛbi deɛ na opanyin yadeɛ ya ɛka no na sɛbi ɛnte saa ɛkyɛ mira kyame ɛyɛ yɛ krataa na ɛde baeɛ no yɛ anananom hwɛeɛ no ɔmo hu sɛ daabi ɛnyɛ asonoma so na adwo afɔdwo efiri na sɛbi ofiri enebehi opanyin yadeɛ yɛ saa kyerɛ mu sɛ opanyin kwa mmensa ɛyɛ ne dehyeɛ nanso na yie a yɛyɛɛ no na opanyin yadeɛ ya ɛntini ankyerɛ akotene a odi sɛdeɛ yɛfa so a yɛyɛ na yie ne sɛbi deɛ obedi opanyin kwa mmensa adeɛ na ɛfa mmiɛnsa ne nyinaa na obiara se opanyin kwa mmensa no na ɔmo abusua bi na opanyin kwa mmensa ɛwɔ nti ɛno no ɛma nananom hu sɛ opanyin kwa mmensa ne deɛ ɛfa mmiɛnsa ne nyinaa ka sɛ ɔwɔ ɔmo abusua bi na ɔmo nyinaa gye tum sɛ obedi yɛ na afei na ɔmo gye tum sɛ ɔyɛ dehyeɛ na ne yɛhwɛ deɛ ɔyɛ opanyin kwa mmensa ɛdehyeɛ na ɔyɛ ne mbogyaa na opanyin yadeɛ ya sɛbi meka sɛ wɔntumi ankyerɛ deɛ kwan a yɛfa so a yɛyɛ na ɛyɛ deɛ obedi opanyin kwa mmensa deɛ ɛne ne kooko afuo ɛho nsɛm ne passbook a mmerɛ ɔda ama meka ho asɛm na agyapadeɛ ho nsɛm ne nyinaa no ɔmo nyinaa ɛntumi ankyerɛ
sɛbe deɛ obedi na deɛ a sɛbe ɔhwɛ nneɛma ne nyinaa so opanyin yadeɛ ya ɛkyerɛ sɛ kwa mɛnsa no sɛbe ɔyɛ ne de hyɛ nanso saa nneɛma wei nyinaa no wɔntumi ankyerɛ sɛdeɛ medi kankan opanyin yadeɛ ya ɛkyerɛ mu sɛ adwo afɔdwo ɛyɛ ɔbaa panyin edi kan ka so ɔyɛ ɔbaa panyin wɔ asonoma so nanso ɛkyerɛ ɛsan pie so sɛ na ɔyɛ bantama baa panyin na ɛno ɛna nana nso hu sɛ dɛbi sɛbi baafoɔ ɔba no wamfa ne nua baa bi ama a nea bɛka sɛ obi ɛyɛ bantama baa panyin na ɛno nananom sɛ mpo sɛ yɛgye ato mu sɛ adwo afɔdwo no a sɛbi opanyin yadeɛ ya ɛka sɛ ɔyɛ bantama baa panyin na ɛne na sɛbi na ɛnyɛ Adanwomase asɛm ɛna na ɛwɔ sɛ opanyin yadeɛ ya ɛbɛka ebi sɛ ɔsi sɛ adwo afɔdwo ɛyɛ bantama baa panyin deɛ na ɔyɛ bantama hene nua nananom ogye ato mu saa mpo na ɛwɔ sɛ bantama asɛm ɛna ebi a opanyin yadeɛ ya ɛkɔka n'asɛm na ɛnyɛ Adanwomase opanyin yadeɛ ya edi kan ɛsan kyerɛ mu sɛ adwo afɔdwo no sɛbi na ofiri asonoma so sɛdeɛ medi kankan nanso ne dance ni a ɔbaeɛ no so ɔno na bɛka tema ɛna bɛka sɛ daabi ɔno na ɛyɛ bantama hema saa berɛ no na nananom hwɛ mu ɛka sɛ daabi ɛno deɛ ɛntumi ɛnyɛ nokorɛ ɛfiri sɛ sɛbi asonoma so obi ofiri asonoma so deɛ ɔntumi nsa nkɔyɛ bantama ɔhema ɛwɔ ɛhɔ ɛno nti sɛbi tema a na ɔkyerɛ mu tema so kyerɛ mu sɛ ne de hyeɛ paa so ne adwo afɔdwo nti na akɔyɛ sɛ yɛmfa opanyin yadeɛ na ɔka no anaasɛ yɛmfa tema a obedi adanseɛ ɛde ama opanyin yadeɛ ya no ɔmo nyinaa so sɛ adwo afɔdwo no ɛyɛ ɔmo de hyeɛ nanso wei ka sɛ ofiri ha wei ka sɛ ofiri ha nti na nananom sɛ ɔmo gye ɛfa no mmienu nsɛm ne nyinaa tom a na ɛnyɛ yie tema asan bɛkyerɛ mu sɛ opanyin kwa mɛnsa ne kookɔ afuo opanyin kwa mɛnsa yɛka sɛ ɔyɛ de hyeɛ no ne kookɔ afuo ɛhyeeɛ owuiɛ no afe akyi ɛna ne kookɔ afuo ɛhyeeɛ nanso maame afi akyerɛ mu ɛde nkrataa ɛyɛ passbook a mmiri a ɔda maame kaeɛ no ɛne sika a sɛbi na ɔgye firi ɛfa kookɔ afuo no ho no na opanyin kwa mɛnsa ewu mfi apem ahankron ne aduɔkron baako ni nanso maame afi akyɛm nkrataa ɔde baeɛ na yɛ sika a ɔgye firi kookɔɔfuo no ho no efiri mfi apem ahankron aduɔkron baako no ebesi mfi apem ahankron ne aduɔkron nwɔtwe ni mu na sika a sɛbi na ɔgye firi kookɔɔfuo no ne n'agyapadeɛ na ɛwɔ hɔ ne nyinaa no nti ɛma nananom ehu sɛ daabi maame afi akyɛm mom ɛna sɛbi saa nkrataa asɛm ne nyinaa wɔ ne hɔ no yɛ a ɔde di adanseɛ sɛ ɛnam sɛ opanyin kwa mɛnsa yɛ ne de hyeɛ ne nti no saa na ne ho agyapadeɛ anaasɛ ne biribi a ɛwɔ hɔ no ɛwɔ ɔno maame afi akyɛm n'abusua hɔ no ɛfa no nyinaa no ɔmo nyinaa kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ mbi kankan no opanyin kwa mɛnsa deɛ ɔyɛ de hyeɛ ɛwɔ Adanwomase ɛhɔ no nanso maame afi akyɛm ɛna etimi kyerɛ sɛ ne de hyeɛ ɛne opanyin kwa mɛnsa nananom wieɛ no ɛna ɔmo hwɛ maame agye wa akɔdeɛ a ɔmo a opanyin yɛ agyɛnfi egyina mu ɛbɔ ne nkuro ɛde maa no na ɛno nso so no nananom hu sɛ opanyin yɛ agyɛnfi sɛbi baabi abosom asayebedi akomfiri mpo na sɛbi na onim na ɔse edi kan na ɔse ne edi kan ɔse baafo bantama hene ɛna sɛbi ɔde bosom no ɛba Adanwomase na ɛno nananom hu sɛ sɛbi ɔka sɛ baafo bantama hene na ɛde bosom no ba Adanwomase a na wotwe wo manso yi deɛ na nka ho behia sɛ wobɛyi baafo bantama hene sɛ wo danseɛ nanso wantimi anyi no danseɛ akyire ɔsan ka sɛ opanyin yɛ ansowa ɛna sɛbi ɔno a de bosom ɔno afiri ne pem ɛde bosom no ɛbrɛ bantama hene ɛhɔ soso na nananom ahu sɛ sɛbi edi kan ɔsɛ bantama hene ɛna ɛde bosom no ɛbrɛ ɛba Adanwomase
wa hu sanse ya nso wa e no no ade ni pem e free efa e de asarbedi akon ekoma Bantamahene na nananum ze ne nsem na nana oka no na sebi na ensisi so enu nti no nananum gitumu a na sebi enyeye ana nananum sa aka se wo se ye gi atumu mpo se ya wonso wa na sebi ode bosom no ekọ Bantamahene hono ma na sebi na sebi Bantamahene ni tumi ewo asarbedi akon so na nso nananu nim se asarbedi akoso so de na sebe Bantamahene edia nananu se omusa hwehwe mu no omuse se asarbedi akon na sebe yesa agia tum se enye se de osi ka se ya nso wa na de ko no na se agia tum se sebe Bantamahene na ne dia ene manso na Bantamahene mom so se Bantamahene ode Bantamahene ene de bosom ne baaye dia na nanam se da bi ene nka Bantamahene na sebe ono ba na ono abetwe asarbedi akon manso na enye sebe openyi as ya ojemfi efiri se ura ena ode ade abrel enti se asama ba ho a sebe ura ena wokọ ne honom akọkọ na mane se ura asem bi se na aba enu nti ye koginem atwe manso na se ura ma ho kwan a na wetimi akọ na sebe Bantamahene din na wodi gina so na wodi etwe manso enu nti na ensem o kafa asarbedi akon na sebe nananom se omugitu na enyeye nananom se openyi ya gemfise openyi intim so bedi adanse maame ekwiache na ochiremu se openyi intim obetena omagusua no hono oni omagusua ne tenae na openyi kwaku wade bi ene bi kan bae onu free hono na openyi kwaku intim ebetena omo nchen na enkraka ne ejapade ho na ewo openyi kwa mensa no ne nkrata na onensa ekaye no na openyi nti menam so betena o nchen nti na onya akwanya esesa sa nkrata no efiri o mabusua ma asabe odi bedi adanse ede etia o na nanom se omohwe soso ana asabe omo ne openyi ya ojemfi na asama na oka na asabe na omo enji entum efiri se ade eye wodia na so wahwe nhwe ama fiti mfie apem ahankunu ede okunu baako na se ewo obi honum na mo nka ho asem na afei na mo be ka ho asem ze obi na sebe wenya akwanya no wasesa eniema no na ode ka se maami epia chem dia na sebe na omone ne ya adwene a na enyeyi na nanum chemu se openi kwa mensa de enam se omu nyina efa ni nyina gitum se sebe oye dehye ewo Adanwomase no na sebe osi ehu se wan na ye openi kwa mensa no kwa mensa le dehye na nanum se omu hwehwe mu no na bibia da di pefe se maami akua chem na sebe ye openi kwa mensa ne edehye maami akua chem ni aba ya akua menu ana maami akua chem echire se maami akua menu ene ne ma na sebe sese omote bosom asarbedi akon openi ya gemfi entini anchire na busuani a sebe ote bosom asarbedi akon na openi ya gemfi ana ogina maami ajewa akode na nanu bisa am de obedi openi kwa mensa de wentimi anchire ono de okan se obia amedi openi ya gemfi ade openi kwa mensa ade na nanu muze de asante amani asoso de se obi sabe oye busia pani anase ote akonya so na se ebia ofiri mu a sabe wo se yenya obi ema no ebedi na ade na openi ya gemfi na mse onye de hye ewo akonya no huni ntino na onim de obedi openyi kwa mensa ade entina ono soso no na omugye nsem ni bituma na enyeye dansinia osamba ayesoso eye Bantamahene asehene na Bantamahene asehene mpo ono soso se saa se yi no wadi kan ka che baafo ba aye no oka che no kokoam se
maame apiachem na asebe omoye adehye ewo Adanwomase na bosom asayo bedi akon eye omo edia bafo jase hene so san kire mu se adwo afojo ya na ye che ba bia na ofiri ne maame ne papa no ono so to ba de beto so ekire mu tse ne maame apiachem eka ye no se ampa ofiri nebeni ana se bi on free asonomaso nti na nananom ne maame apiachem ya adwene ana eyeyi na maame apiachem ekire mu na openi yade ya se maame adwo afojo na ninia ene openi ya ensowa na enso maame apiachem ekire mu se dabi adwo afojo de sebe na ni kunu ene na ni kunu ni ya ensowa na sebe na omo enye enuafo eno soso no efa ni bia no entimi ne na anye ho achiye na sebe omo nyina efa no mianza ni nyina ye so omo ko bantima jase hene o ansa no de omo ko bafo bantima hene wa mansa ya ko be bia ma omo Adanwomase nanso maame apiachem nko a enetimi yi bafo jase hene se omeye na dance ni na ono so ba ya ode beto so bebebe na nanu mutie saa enkrobo no ene adansidie na ebe mu ne nkrata asem ne niema ye de bedi adansie ni nyina na nanu mu se maame apiachem na sebe boso masa bedi afo eye omo dia ne Adanwomase kuro adama na wadama na nana sechere nana amanchi ahene ene nana pramso hene ena wadama wa wochiame chiame bonsu ede omonsa ahihya abo nyina akọ bankru se akonya no sebe eye maame apiachem ena ye ne dia ena krachi so nsa shase eso bu se de Adanwomase so bai wa botre sebe na ko echiwa osise be obo ko tiza bo yuka so no ko ti ko yuka no eti a family se nyina so o nyina de ko bankru se sebe yo krachem ono na dia se aboso sebe ene dia ko so sebe ona ereso na be group o makan na za dia committee ko aka abe gaje se do mo kan sabe bebe ebi akelu fafili mara na me pa mo chao enu anu no Pajia dia ya nanam ensemo a dawma mo fe gwo ni na bibira dane a asa kan tisa de na dane wo nanam ma dawma asa ba ko a bidu mi asa na dane ba ko ne se aye bira go fa ma mi kan asa no fa besere akonya ma committee ye busa won se ya dia ya besere akonya bu bete bi na krata ba am na ya so mo ne krata ana dia to su mienu aye me ya dia ya papa me nana ba ya fe na me nana ba ana o wada ya papa o fitade na mami se ye fitade na mom ya dia papa ya konfo a o fitade ya fe penya masa a kade mo free ti ye dia ye fi asema so enti wakati ye fitade ya a small kind de na dane wo no me ya so mami ya so ba si ye fitade mami ya so de ban ka so o de o kind de free sense sama o kan ya me fi se me dia me sama kan ye me dia se wa kan to me so se dia o kan me se anya ko na meka ane pato papa do to asmo wa e se me dia na wada ma ne o what's wrong here bia dane no se hu aha Meni ho asem bia ka. Yes bia. Asem si ya, se de meni akuma ne ka. Bia dane ne so, de bayin fo akam bia. Ya ba ja tuma maso bia. albe bu se de edema o de na ba pede yo de o chichi ma no se American se bitu me so na danda na so se be de bia o se de wo bia se bia hawa we kanu se bia danda na se be ne do no aka to so ado me bu pede ba pede ne so bia to no
also on the seven jacket just as the other. So, whatever you just must be done. I don't know what else I do. I said, I said, maybe by winning, what can I be trying? Now, a buyer, no. Once I was not back, now the whole room, I will go soon. No one did this had in the buy. So, but for dinner, man, what do you know? He said, one of them we buy. What's the go for food now? About food? What do you need now? I don't know you are not to say, say, I want you to. Every head in India. The man was Mama. You are Doma, a Baba told him. No one said, I'm was in there. It's about go for away. And it was Niba. It was a compliance and some questions to toss us all. I said, the woman be here and I was on the Sabi. The woman in the assassin on the Gobellia. Some of them for now, and I said, you look at it, said, who would be your bar? And then the Abana Sabi. Abana over the answer of the Muslim upper man. I was the only one that I said, not on the bone group. Yaba wouldn't you know, don't go say, a man, penny, Bank Master, and so was so that the man in Yaba. And then I said, I will see this. And I'm a moment share at the beginning. You are about to you are about to say, but now I want to say, I'm not saying Diablo. Say, you're a castle as a Wednesday. Capacity to the wall. What do you to the wall? He said, you're not kind of use to a capacity. Say what that was happening now. I didn't say something about. Well, what's the kind of do? But see for an idea. So, I have a better set at home. Hello. And then I had you are a number for your money. No, but for one to any money. But for your signing. Now, some army are really not dear to one. I think I said to me, I'm really here. Pampanko every woman. Now the children Panino and Shra, but I'm sure. Oh, I saw me by an baby. Not get Santana Chamis, I say. Abba, or you make Capra money. I saw a dying good woman, I was, or you crack cats on Fapos on the map or more dear. But for some American, I don't see. Na ya ka asem fuku mu ewu asahin no na di kan kasa one time kasa na esiba fo kasa fiza also una omo ya adwen dia ene na una ma ne basa na ahwede bia ni fie una ade ahwede ba na man sa adwen ba ya ka wose maso boso no dia ma mi aba udi ewrachi ene ono nyina akọ ya wosan de wo ba ono wo ba kra kwamu nka adi ye Sunsu Nigeria no buy or no, the only one of the old the only way on the old town. Oh, now, and tell we are. Oh, Asamba, Asamabaniaka, to be a vessel, Yabayane, Fuku, near Castle, what would I know? Now, Oko Soko Sumana, the Monia, and then it is a wabba vision. Whatsoever. Dearly, will say man about. Say I heard the na fe yama no kure agogodu e ka no kure sa asamba nipa ni masam ka eden so papa muka ama honka ani tu ne wo ana o ka nipa ni mo a na won Tano na odo no ani nka pefe awo mo Bible no Galatians 3 ani nka pefe yese edo a egunta oh na sa ko ba say na o trans se won ka wa nyina ma ti ne ma o ka wa ben say yemra ka asem na asama ya ka aha adwo akira ansa na nko bubu dan nyina fa abonya no fa abo sesa aboso mu nsa ye na ni udi so angama ne koye so na ewura ohwe ni papa akopekra obia ni moja begu fom bia sante na japade andi ewura adaloma de ewode ma ye free to tie ye no sa asamba se ye so ni ye kan kro mba fo nyama ne ano ani adwuma de ma se ba fo nyama ne ye memeka adwuma na ye no adaloma
no krana bedadi ama fekufo no aka ono ani fekuo kan so msi de yewura kan ye ana butenti na butena na owo no o ti se nyankopon onza nyame ni butefu na na do ye doso na nu nchata ni bumfu da ni mu befu no do de be no ena si ni enti sakwa na ko je jinye na pa na be yese dia ni am wati ase so wanyama se bibi si mu a na ewa do Adanwoma dia me susu ni se ba fo wanyama ni Mira Adanwoma na namu nyina la ese wo no committee no eya de sansa asem no wo de ka wie dada ana eya wo chia me kokuzu anto se ba to mane won so ni ama ne sansa wo ka wie ye no wo se de se wo ko no kwadi bosum no emfa mama me kreche se ko ye sa kasa se mun kanya se asa be jo adaji into wo yama ne na de dana no se no Zoom. Baba Badum. ATM. Zoom. ATM. Supposed to know it. Baba ha. Odun for Adanwoma. The go see in say bosom no. O can say encouragement. If a police bibia na ye ko ye me chi bosom. Enti sober kaya asem see. Baba. To was there. You know so say if I will pray to was in the year no why. Ya ko pa bosom na ye ano. Ye di ko ja police for dance with police bibia. So omomoa ni antwehwe because there be bosom na ye hu mi ru asem mpa bosom no. Abo we. So bosom no. What is shobinsa? Asana se bi ba ho. What is shana no way? Generation in Sano, no, I am for Hadi. Na the man, I know, my body say, or Muna Yellow. Omu I don't tell me go for police, some profession. The man is such as you know, what is the bush of one? What is the bush of one? Omu Omu da wa he. Wa no ya. Kokono ana ba kono. Omu ni no no. Omu ni no. Na ira wa. Babu awo sabe iro de musa wo. Ira wa ho. Wo de shele se de musa fonu ma na ira wa ho. Na chase omo ho na wo. Ana do na be kasa che ire. Say da me pa se me chira ni se me tu ho na mo. So wo kasa wo tu je. Wo da ga so binsa. You know the bush of fun and 7 months. So, on the way. Now, for police, the police of radio. Satan, no, I'm home. Sat not to show baby. I may dance in my jazz from a demon at dancing. Let you check. Oh, money, baby. But I'm by a mobile. Oh, my God. On by a mobile, actually, Sabi. Oh, I don't know what they are home. Satan now at the mark committee, and then buy. And then I'm going to say, you committee now. Mechanism. They were small. Supposed to call no project in the brand. Nasabi, oh, you don't know what bar. The bar, then is away. Oh, yeah. I would miss I don't know. I don't know who don't then is away before. Madame, where are the threat, Miss Rayura, says your waha. See, you was supposed to be away. Was it over your police? Where were you? I thought somebody about
You are smart. Well, this the man you are responsible for the one for yet. But for them, just say one for yet. He said, somebody else doesn't be naturally declared. If the mobile yellow pet, I want to say the bush of one. Because the point is a seven command. You are say, I had a deal. What from Kumasi? What's from Mamuna and the responsible? Because my mom was not my mom who go be a man. You are possible. Ever find. What is that man? Come back here now. What's the role on a hole? You know what was on the ground? As almost some be able to put on my party with a castle. One year, some of them will come as you walk and we are. Seven, and then Banner who said was on the wall. It was also with the woman. What did I say? There was some small over here. Sometimes, no. But what's that? No good at all. One day. So, it's a wonderful tool. So, most of them when you're picking it, that's one. Oh, tutu kwa mweswe. Wosetu, watu tu ye jira, kobo wasa. Wodum fete ni wadam fete ni frete. Hana beti medi na nablo wa beti nopa. Ako kwa de jentokwa. Hana beti medi osetu kudu menu. Ako de shifma nopa. Wojen na ba dende. Nanse ngoma yenye ni osetu. Openini Opemsuo or come from. I don't know who says all about my name, but to go away. You're a champion. Let's go. You're a champion. You're penny. Continue to trade the cat. Deep in the dinner. Say, it won't be my half for 20 minutes. You was slave. So, man, Ben out to you. No one is saying, go back. I don't go. Never even I said, who really better know? Who know my phone so I am from so. But didn't put so many years. Now that one is the best seven of once. Somebody, I'll let you finish your soul. The girl can Seven dollars. It's not really young, and I, you're not changing the message I need. You're not changing structure one, didn't say structure, he doesn't say any. I don't tell you that's what somebody not once as any. I don't tell. One percent you. So there's you. What's in now? So the person to be paid. To a most some of the people is here. Once we got one to do it now. We should have a was say, after a war. I'm not so that's not good to know. Somebody will say, People who not the way you have who said, was why you don't say it. Who said, I'm going to home for the morning to answer. You're a champion. That's I was not saying that, but good morning. So maybe you want to be. Bọ́dún kìí ti sẹ́yìn kìí wọ̀ ọ́ kùjà mẹ́rin kìí nkọ̀jẹ́ bẹ̀rẹ̀ pa sọ̀tẹ́ lẹ́yìn ẹ̀rí ndúró tó máa fẹ́mi dẹ̀ fìlà ọ́ kùjà kọ́ wọ́n tó náà fọ́ ẹ̀ntì mi jà kẹ́lì ọ̀tẹ́ sẹ́yìn máa ń dọ̀ máa kọ́ wọ́n fẹ́ yá sí ọ́ kùjà fọ́ ẹ̀kú bọ̀yẹ̀ fọ́ ọ́ kùjà fún ọmọdé àmà bẹ́ fọ́ àṣà ọ́ kùjà ẹ̀jẹ̀ rẹ̀ máa kọ́ àwọn àjò wọ́n ti tún ẹ̀mí tún àgọ́ nfàlẹ̀ wọ́n fún ẹ̀sì àtọ̀pàtà àti àmà wọ́n kò tó fi àǹtí wìsẹ̀ òṣèlú tó wọ́n lè wùtí wọ́n tún ṣe yìí.
I'm not saying it's so much. Jenna, how do you want to be? Say, you're a champion. The deep of way to check. The back of so say president, send me and buy me and change. come on. Double it. That's important, sanity. But you put so small one with this one would do. Must have a date here. Don't be ready. How do we do? So that's your four. So did you baby? How do we do the kind? What's small, or do we do? Or buy a wood sell myself or say the question. How do we do? Two digging in a city power, so that the job original. I don't know. I said, what did he? How do we do? Listen, I said, by your answer me, answer the money. Let's say, you are doing a person money. What for you? Oh, they don't buy the system of decimal. They were so small was asking. I don't want to send it to you. Someone give you. Yes, so now I don't see the answer. I don't want. See, but for much about Libya, I'm in the next year. I tell them to my own children, I know. Don't get it here. Who know what to do? I'm not doing that as well. It's a record to my wife and my daughter. I don't care any doctor. Then please take to a time out of the come from. One when they are returning to was celebrate when the crowd will do. Yawada. Why would you put your photograph for and who could Yawada? And then the graph for us and such a Yawada. No, I'm not for next year, Kamubi. And think Jack and his son and man go in for years up with him. Could have a way order. Which I sign. Now, which way the aquato and never took a down sign. A billion for noche, I could have a to Sudan. What is the country so the shepherd of them? Many treachery. My component is like it to the so. Man, it had a swim here. What can she did have a swan? Was my brave for him and have the pocket. But I not some to was it. Santini bedroom to opera with Hannah Maninka, Manin Pier through one. Santini Pedia, with Hannah Maninka, Manin Pier through one. No one to show it to my. Let's get very giant and I don't know me. If it's a man one body and I'm paying person to see it, which I insist we didn't any penny war. I wouldn't go over any bloom pen plan. Scalp of another woman in the penny war. If the man is the transition, whom to be into that, and when you be soon free, seven friendly maba, so I understand the brain of Fredia. My name comes from, and I'm supposed it's an open answer for you. Scalp bamboo is a good to but they don't put it to Banna, a Pedena, Mentiana, a register for mine, and one bravo or come from. Marco, we took a good answer. Very certain. The young will take some of the numerous is here. Probably numerous is here, and say about I don't know. So, I don't know. The family of your woman is here, they say, look for me. I don't know. I don't know. Asabediako, when Yaman, Asabediako, baby, a woe biara. On Fambra, the baby, see a friend. Bafo Fambram, the baby, a friend who affair, and Zanam, the Manoa to us. I see what no man. Now, so far as Asabediako, the woe biara. Ansana, the other Bruno. On Fambra, the baby, a friend was found with here.
ansana gibi biyo ba usumosu no biara amle pe safro Komesi afre ho e won suman ko afie mu ansa so komesi afre ho so ko afie mu me mo san kama ne sa sebe dia ho waba ninu ni ma wo ni nara o mo sai biara famra na sebe komesi afre ho ansana mo de chidi bi ba de ma se de mo se mo bi no famra odo mo so ana pa mi duru ana me ka asem bi chem afo se ne odu ha no ka asem bi chiro eni nkruma jedu se ni nkruma jedu kuma ni ani jedu kuma ni ono ayi amachi bare sabia sono ya wo chi am ye friend na preku na kwatra ho o se be brawa o chi am preku ana kwatra ho ya se jedu kuma ni so ma no ba bi ntra o se jedu kuma ni so ma no ba bi ntra bantu ahine jew na sre no se be ye o se be ma no bi ntra ye bantu ahine jew na esuma ma bantu ahine jew esema no esema ni chi am etra no se ma ni se ma tra ye jedu kuma ni na ma no ba bi jedu kuma ni ma no bi ntra ye no worry na yire na mba wo ho so worry ye na wo na yire ma wo ho akwa body grow wo ho ba fo so akwa body grow ho no satamanie kasiri ga wo dia ko ni na wo dia jedu kuma ni de ntia ya na tu jedu kuma ni ne se si jedu kuma ni te tu jedu kuma ni se anim one ade wo hwimhine wo piano za na doma sa ba o so piano za na doma sa ba jedu ne kokum no si jedu ne kokum no eno na ma because jedu watime akum anim we ya wo be ha adwene ya o so na kan se jedu watime akum anim ya o ba ha adwene ani ne tu jedu a wo kuma ni ene jedu a o kuma ani ni jedu kuma ni no awo de wo akofa duma se sunwa duma se na wo chiame no no ofre o se jedu eye se be wo o chiame no e be duma se e no ofre ya fra na preku o se fra na preku ani ya se jedu mo ma ne ba bi tra na se jedu o ma do bi tra ye jew na se no ma ne ba bi tra ba fo ba ni jew na se ba na tene ma do bi tra ye e de na ho so wadru ho mo ye reche so ho so wadru ho ye reche ani ma no bebre ba fo se ni ma na iku na ru bebre yo ni ma no bebre ba fo se be bi a wotie no ni ma ko so anya kura no ma francho onkofo se ku ma francho onkofo ma ba beta ba bia ya be we e wo ho ma o so ma tuma bia e bo we ho me ka cha ya be heza da bi ni nkofo ho me ya wo se me ye nhise na me yi bi ma no o se bo ba nhise ma one so ka so baba man go for no Tanzania ni se be ru ho no a ya ni se no be yi ma no ma sa o ka e makache so ka che o so aden na ho reche o se ho da ho reche aden sa de ja aden na wo pe ba fo o se be o yo ka si de na wo he aden na wo he ba fo se de na wo he ba fo sa de yo yi de mo de mo ma mo nyi amane nya ne mfiri wan sa na me na kasa se de ma ne mfiri wan se be wo be ka se be ya se be mo ba chance what is and mo na mo how you know this here we na mo ko ga mi adumo a you will be fast no what not so to na mo